Baabi bia wɔn sɛ ɛyɛ speed ramp biara no asɛe kwan no. Wode sɛ wontwa w'ani ahwɛ kwan so ɛfiri toa ase kɔka abu akɔ baabi bia ɛyɛ speed ramp bia, ɛhɔ kwan no asɛ. Yɛbɛsrɛ engineers na wɔn hwɛ ma yɛyɛ kwan no sɛ ɛkwan foforɔ bi wɔ hɔ a wɔbɛtumi afa so ama yɛde speed ramps na aba ne nkwan deɛ tɛm bia yɛyɛ ɛsɛ kwan no a, ɛbɛboa paa, because woduru afɛrɛ baabi a speed ramps no wɔ no nyinaa, ɛhɔ nyinaa tutu asɛe pansam sɛ paase saa, emem saa, nkaareɛ saa, to ase saa. Yɛbɛsrɛ yɛmpɛ kwan foforɔ a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ speed ramps na ɛbɛboa ɛnsɛe kwan no ne nsa nkɔfa ka foforɔ ɛmmɛto aban no so. Wei ne me preliminary comments ana mepɛ sɛ meyɛ. Na yɛba helicopter nsɛnsɛm no so, ɛkɔ tetɔɛ no, ɛmi sɛ ɔmanpanin ɛne n'apamfo, ɛyɛ the Defence Ministry, ɛpan amayɔkuo bi sɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo ntietie anaasɛ ɔmo nyɛ investigations about it na yɛhu deɛ nti a ɛmaa helicopter no ɛtumi kɔ tetɔɔ a ɛkɔfa a wɔyɛ ne saa ɛbɛbɔ ɔman yi. Sɛ ɔmo nso ɔmo awie na mmerɛ pɛ mu ɔmo de ɔmo findings ɛne ɔmo recommendations ba a, yɛwɔ atwɛnyɛ mu ɛɛtwɛn ne yɛhu yɛtia ne yɛhu kwan yɛbɛbɔ yɛno mboa ɛma yɛrekɔ yɛn anim no, yɛhu ha a yɛbɛsi atoto yɛn anam ɛsi afa, because incident ni si ɛnyɛ ti bebree. Ebi si na helicopter ne nyɛ na helicopter no kora ɛkɔtɔ ɛho ahoa ne years ni. Ebi se ne ni kwan so ɔmo fa helicopter no. Ebi se pilot no kora no ɔyɛ inexperienced ɛne adeade. Nanu, I think a week ago, ɛna Facebook na omi sɛ obi bisa sɛ sese yɛn ti black box no ho asɛm biara. Nti sese ni sɛ wɔn a abadwakuo no a yɛpaa wɔn sɛ ɔmo kɔ yi nhwehwɛmu no so, ɔmo awie na mpanyinfoɔ sɛ ɛnkyɛ ɔmo de ɔmo deɛ ɔmo hu yɛ deɛ ankɔ yie, deɛ ɛkɔ yie, deɛ twa sɛ yɛkɔ yɛ anim no yɛfa so a yɛgye di sɛ yɛwɔ atwɛnyɛ mu ɛba a, ɛna yɛbɛhu nea ɛwɔ mu ne yɛbɛhu nea yɛbɛka afa ho yi. Sesei deɛ yɛntumi nka biribi kɛseɛ biara ɛmfa ho kɔpem sɛ nea ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo hu yɛ ɔmo de ba abɛto dwa. Ɔmo de bɛto dwa wie a, na deɛ wɔka wɔ ho no yɛaka na kakra na wɔka wɔ ɛyɛ. Alright, Katakyie 90.9 FM ɛso ɛni Amansa Dawuro dwumadie no ɛne waso gu so a wotie no. Ɛnɛ ɛna yɛhwɛ kwan sɛ report a ɛfa ɛyɛ plane crash ɛho nsɛnsɛm no nso yɛn nsa ɛbɛtumi aka, ɛbɛba abɔnten na yɛtumi ehu deɛ ɛwɔ mu. Yɛn kele wei fuo na ansa na mama Reverend ɛtumi aba mu kakra ɛwɔ ɛhɔ no. Chief Justice anaasɛ Justice Baffoe-Bonnie ɛwɔ ɛfɛn sɛ ne ɛnura vet n'ase na ɔde tu dwa sɛ sisi ano ebe use AI, ɛwɔ nhyehyɛ mu sɛ wɔn use AI to enhance transparency na ɛ ɛ ɛ raise a lot of controversy. How ɛna AI no ebetumi a a a ama ya ensure transparency? Because ɛyɛ a generated adeɛ a ɛyɛ obi nim deɛ na ɔde agenerate, and adeɛ biara nso a ɛnyɛ by nature na ɛyɛ obi nim deɛ na ɔde agenerate no, people have control over it. Yɛ Nyame deɛ ɔka no ɛte saa pɛpɛpɛ. This AI no, ɔn sɛ deɛ nti ama amanfoɔ koraa raise other suggestions about it sɛ the controversies bɛba ne ade ade no kyerɛ sɛ ɔn sɛ yɛtumi yɛ na mmea meteɛ nana baabi a mete a meka sɛ yɛbɛtumi ayɛ de me voice ebi kɔ a wɔn kasa image menkae o na asɛm wɔn ebi a de ma bɛtena ama yi ne a take me voice ne me image ne a de ayɛ to represent me as if sɛ me na maka saa de no. Fine, it's a good sɛ ebi a in our courts no, because sɛ wɔn use the technology system no de yɛ ade. Ɛyɛ maame George na Wood pɛn so ɛbɛ nyinaa no, ɔmo ahyɛ ase sɛ ɔmo retool our court system sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ the daily ade a yɛhu sɛ obi abɛgyina ɔkasa na court clerk ɛtwerɛtwerɛtwerɛ saa, but ɔmo record ebi wɔ koraa na because yɛ move forward. Nti AI no, yɛnhwɛ adeɛ biara no, this technologies ne a yɛba no, ɛwɔ an advantage and disadvantage, and we must try as much as possible sɛ yɛma advantage no mu ɛho hia yɛ, whereby sɛ obi nkɔfa nti ɔwɔ sɛ transparency, but ebedu baabi no na ɛkɔ create anarchy anaasɛ ɛkɔ create chaos, because sɛ obi abɛgyina courtroom akasa, yɛ record no, but adeɛ bɛkyina a yɛbɛba yɛkɔpɛ information anaasɛ evidence ne bi a Ne voice na, but asɛm a ɛwɔ adane asɛm recording no mu adane asɛm foforɔ, nyɛ ɔno na ɛkaeɛ. Nti ɛhɔ no, fine, ɛyɛ Justice Baffoe, it's good sɛ yɛkɔ yɛn because sɛ we are in the AI world anaasɛ era, but yɛnhwɛ sɛ ɛnkɔfa too much problem ɛmbrɛ yɛ judicial system no na nkɔ create problems pii. Fine, ɛyɛ because this time around AI ne yɛde yɛ nneɛma bebree. Ebi a, I don't know, sɛ ebi a for the judges, sɛ ebi a wɔde bɛ read wide to know what is going on in other jurisdictions a, fine, yɛn nso bɛboa ama nimdeɛ mu no yɛ judges ne yɛ court workers ne hu ebi a in other jurisdictions nneɛma ɛkɔ so. Ebi a sisi a no yɛte, ebi a wopɛ bibi sisi a yɛ a, you are in the click away from it. O bɔ yɛ a, wo nsa bɛka sɛ saa deɛ a ɛbɛboa, but sɛ ɛkɔyɛ sɛ evidence basis ne ade ade na wanhwɛ a, ebe create so much problems ama yɛ a wanhwɛ a, yɛntumi nsɔ ano. Okay, right, Reverend, a bit on this one na yeah. Nyamba, adeɛ bi a ɛwɔ asase so biara no, mehunu sɛ ɛyɛ positive and negative ɛna combine together ansa na yɛnya good results. Nti yɛntumi nyi negative no mfiri mu ɛma no nyɛ yi ne depend nipa no ankasa a ɔyi so adeɛ no. Wo na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛbɛwie yie anaa ɛbɛwie kwan bɔne so no, yɛne gyina yɛyɛ so. Na sɛ adeɛ bi a ɛwɔ asase so, Onyankopɔn na ɛyɛ yie o, deɛ nipa na ɛyɛ yie o, ne nyinaa intention a ɔde yɛ no nyɛ bɔne, na mmom ɔyɛ nso ma obi sɛ wɔyi so no nyɛ mfasodeɛ ma saa nipa korɔ. Nti mfasodeɛ no a ɛbɛba no ɛde gyina user no so, how obesi ayi so no according to law a nipa korɔ yɛɛ no ho ho, because obiara yɛ adeɛ biara, wɔde manual ato ho. Nti manual no, sɛ wɔn go by manual no as it is deɛ a, nhunu sɛ ɛbɛboa ama yɛn abrabɔ no a yɛretu no nso so no na yɛbɔ no ayɛ mmerɛ na ayɛ fo nso ama yɛ kwan bi so wɔ asase yi so. Na mmom ne nyinaa gyina nipa na ɔbɛyi so so. Sɛ nipa ka sɛ ɔbɛyɛ adeɛ, either sɛ ɛyɛ natural o, sɛ ɛyɛ artificial o, ɛyɛ nipa na ɔyi so. Eti sɛ ɔsɛ ɛyɛ papa na sɛ ɔsɛ ɔbɛma no ayɛ bɔne a, ɛneɛ wotwa mu tan a, ɔbɛma no ayɛ. Nti me deɛ mɛka sɛ ɛyɛ, na mmom use no yɛ wɔn ankasa kwan mu kɔ so ɔbɛyi so de gyina wɔn ankasa wɔn use no yie, na sɛ ne nsɛm ba a, ɛno nyɛ deɛ wɔn wɔyɛ saa deɛ. Nti namba mi nso sɛ ɛnyɛ ba a good idea. Aye. Na mente kakra fa ɛyɛ papa Bawumia deɛ, nsɛnsɛm a wɔka. Yɛma adeɛ baako nso ɛtɔ da a ayɛ a yɛhwɛ nyina ne sɛ, in fact, wofiri dwumadie bi ase na w'ani ku ho, w'ani bere na woyi akɔduru mpɛmpɛnsuo bi, w'ahoɔden, w'adagyeɛ, wate ase, ahyɛseɛ no woyɛ sɛ meboa ama obi a ɔno ayɛ saa deɛ na bɛnya atumi akɔ n'anim with intention sɛ ebi a ebere bi bɛso ebeduru wo so na wo nso wotumi ayɛ dɛn ayɛ enjoy the benefit of wo so sweat a na wo contribution a contribute to nipa ko ne development no ɛho, na akɔduru baabi na wɔ mu ara na yɛkɔfa obi ba bɛtaa bi sɛ sei a na wo a wofiri aseɛ no yɛba abɛgye wo saa berɛ a wabrɛ nyina yɛ recognize sa. Ɛno nso so yɛ adeɛ a ɛha adwen, ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen papapapa. Nti sɛ nnipa binom wɔ mu a wɔn nso so firi aseɛ a wɔn nso abrɛ ɛde wɔn sika ɛne wɔn ahoɔden, wɔn adagye ne wɔn nimdeɛ nyinaa ayɛ abɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a ɛte sei paa, na ɛberɛ aso ama saa nipa korɔ sɛ ɔno nso so nya mfasodeɛ wɔ ho na onya nyamba, ɛno nso yɛ adeɛ a ɛha adwene paa, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ yie. Nti mímu bi a wote hɔ na adwuma a ɛsɛ wobɛyɛ no deɛ, ɔbaa sisi a na ebɛtumi ayɛ saa adwuma. Ɛna mi sɛ yɛ obi sɛ ɔɔyɛ ntumi ntumi nso nkɔba sɛ obi wɔ mu a ɔɔyɛ. Ba yɛ recognize no. Mo saa nso pɛ sɛ mekyerɛ mi ɔkwan ne yɛ two sides, papa na hit the other side a me me bɔ the other side no nso aka na ayɛ kama. So wate ase? Nti ɛno nso so yɛ ade yɛ ha adwene. Nti mi mɛka sɛ delegates na wɔn yɛ atu ase atu ahene si ahene no, wɔn nso nkyɛke saa side wi so nso so. Wate aseɛ? Nana Bɛdu aka hɔ na ɔka ne yɛ right paa. Nyɛ sɛ watena hɔ saa, sɛbi wanya mfie dodoɔ wɔ asase yi so, but deɛ obɛdi w'akyi baeɛ no, yɛhwɛ abrabɔ a wɔrebɔ a kɛɛ sɛ kɔsua firi hɔ no, wontumi make impact bia wɔnsua biribi amfiri hɔ a wofie a bɛnya no asase so faso bɛ na wɔ so. But wate ase, na woyɛ panyin bi a, ɛsɛ sɛ nka enya mfasoɔ firi wo soɔ. Na sɛ woyɛ panyin na sɛ mfie dodoɔ, mfe dodoɔ na adeɛ wopɛ, na mmom nyɛ ne papa a ɛbɛfiri wo mfe dodoɔ mu bɛba deɛ a, ɛnneɛ deɛ ɔno baa nnora yi a na wadi 10 years no, wɔtumi de nneɛma papa ba bɛka ho deɛ a, wofata. Sɛ papa no kaeɛ no. Na me nso mekyerɛ wɔn a wɔadi mfie dodoɔ wɔ mu, wɔn san make impact, wɔn yɛ adwuma. Nanso nipa bebree na yi wɔn efiri wɔn soɔ. Wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛpie no, wɔn saa no na me nso meka ama wɔn sɛ ɛnneɛ kwan bi so no, saa wɔn etu ahene si ahene nso ɛnhwɛ saa afa hɔ. Because mo nso wɔn hwɛ saa afa hɔ nso, ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛboa. Last no, mi nso mɛtu amanfoɔfo no sɛ ɛwɔ mi nso yɛ sɛ ebɛtumi a, ɛnka obi edi adeɛ na wɔnya vice president a ɔmmie ne di adeɛ no. Nti sɛ kɔn di adeɛ no wie a, wɔn awie, wɔn nconsider nipa. Yes, deɛ woka no yɛ constitution sɛ deɛ woka no, then we go back to the constitution sɛ it should tie the vice president to the president, sɛ mo mmienu no mo di ebi a mo two terms ni wie a, wawie. But one thing nso so ne sɛ vice president, yɛn to aba ma no, yɛ to ma president. Sɛnti yɛ to ma no president kyerɛ sɛ adwuma no adwuma no a wɔyɛ no. Ɛne ministers ne nso nyinaa ka ho bi, bɔɔkyɛ mu nyinaa mo ka ho bi, wata ase. MC MC na mo nyinaa mo ka ho. Yàrá sɛ deɛ nti a yɛ kan sɛ yɛ ka amamuo no a, ɛnyɛ president no ho na ebu, wɔn nyinaa ka ho deɛ. Asɛmbɔni bi nso ba mo adi ne yɛ bɔ. Si president. Pɛrɛ dodoɔ sɛ na wahunu sɛ yɛbɔ ɛyi wɔn sɛ ministers n'akyi saa, wɔn sɛ wɔn akyi o, biribiara yɛ president na na ɛde saa sobo no gu. Eti wo a yɛato aba ama wo no, wo ne yɛbɔ wo tiri so nyɛ saa. Vice president yɛanto aba ama. Nti vice president na mo kyerɛ sɛ ɔmo nso ka ho so, sɛ ɛbɛ sɛ ebi na yɛ kan yi o, sɛ deɛ ɔmo kan sɛ wo bɛɛ mu no, ɛyɛ adeɛ sɛ wɔ ɔba bɛ benefit ɛwɔ mu. Wabɛdi biara, nti no sɛ no nka nka ma ne nyɛ ɔfɛ, ma ne nso wɔ ni na baabi adi esi nka ha no wa no, ɛma obi foforɔ na bato obi ntoa so. According to what they are saying, that's what I also take it from their concerns. I get it. What they are saying. I get it. Tie, adeɛ baako a yɛ sɛ in political yi na yɛyɛ no, adeɛ baako a yɛ sɛ yɛhyɛ ne so ne sɛ nobody is an outsider or nobody is an early bird or late bird. Politics biribiara sɛ ni fine. O de maame nfa Afɛri electoral area nyɛ example. Yeah, na we have other thing to talk about. Yɛmfa yɛn no nyɛ example. Yɛwɔ mpanyinfoɔ bi wɔ hɔ a wɔn di kan wɔ amanyɔkuo no mu, ɛbɛsi mu ebi da soro hɔ, but ebi ɛnɛ yi no, mmabunu no a wɔn aba no, dwumadi a wɔn di no ɛkɔ anim. Nti wɔkyerɛ bi no deɛ nipa no yɛ, ɔpush for nneɛma bi, ɔboa wei, ɔboa wei, na ɔkyerɛ bi adwatɔ, ebi MC adwatɔ na ɔkɔpere na ɔkɔ no, yɛde ma no asena wei ɔbaadabɛn a yɛde MC, but dɔ you na owu efi adwuma a wayɛ. Hwɛ, mede obi yɛ example, Sir John. Sir John ɛyɛ first vice chairman. Ebi amanfo bɛka sɛ ɔbaa ɛyɛ Atwima politics NPP mu nkyɛn, but the impact a this man is making for the party, not within the Atwima ha nko a, but other constituencies ni, na ɔkyerɛ bi no yɛbɔ n'aba so a, wosi ɔbaa da bɛyi. It's about the impact o. Politics ni yɛ no, it's about the impact. Impact na nipa no bɛ make to a cause no, yɛne na yɛhwɛ so de bɔ n'aba so. Obi nso make impact, but nipa bi nso so bu wɔn ani bu nso so bɔ n'aba so. Yɛne wɔ hɔ, yɛne deɛ mete aseɛ, me mete aseɛ. Hwɛ, in any case, sɛ saa ne yɛka na ɛnɛ Hackman Owusu Agyeman mu. Ɔno de wɔdi bi abrɛ. Ɔno ɔmɛyɛ president ɛne nkɔmɔ na nka aha. Wadi minister wabrɛ. Right, menya ɛ birthday wish wei mfiri hɔ no. Afei nana membra na yɛnwura mu ɛwɔ ɛyɛ deɛ nti a mo boycott Baffoe-Bonnie ɛbɛ. Obi anyɛ boycott. Mo. Obi anyɛ boycott. Mo. Ɛnam sɛ obi anyɛ boycott. Obi wɔ a ɔbɛ abɛkyerɛ mu. Mate. Ɛna afei nso so yɛbɛhwɛ ɛyɛ ne suggestion to move friend saying to move wei no from seventh yɛfrɛ no sɛ December to 7th November. To November, 7th December to November, sɛ bɛyɛ we have enough time for ɛyɛ petition ansa koraa na wei afe foforɔ no mama yɛabɛ swear in ɛne ade ade no nyinaa. At least we will have enough time, anya a full month bi deɛ. And over wobɛtumi anya to do other things. Na afei yɛbɛhwɛ no nso so. Eti mefa birthday wei mmra. Wei ɛyɛ Latifa. Latifa, happy, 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 happy birthday to you. Senior Mugabe ɛna ɛsɛ menyɛ birthday wei kama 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 paa ɛfiri Mugabe hɔ. Latifa, happy birthday going out to you. Happy birthday going out to you, Latifa. Nyame ma wo nyini kyɛ paa. Allah ɛma wo ahoɔden bebrebe. Birthday deɛ, mede ma no bɛto mi. Saa wode wa no otum woni no? Ɔ menim no, ɔwɔ ɔte asase so. Saa. Ɔte afɛre. Ɛna first na ɔyɛ adwuma ma me sister baako, ɛyɛ Amara Kwanta opposite wɛ ha. Nti menim Latifa paa. Yɛsɛ Nyankopɔn nhyira, yɛsrɛ Allah sɛ ɔnkɔ so a na ɔnhyira no. Okay, I see. Right, wonim no paa. Oh, ɔhene. Oh, ɛnyɛ paa saa. Dabi, sɛ menim sɛ sɛ dabi ɔka menim sɛ na ɔyɛ adwuma ma ayi Jane. Ɔka wi ɔbaa na ɔpere fo sɛpase. Eti ɔhene, meyɛ nkyenkyɛ wode. Wɔso ni no sɛ wakyiri. Ɛna me ohu sɛ ɛnyɛ bɛyɛ menim no paa yi deɛ, ɛnyɛ paa saa. Bisu anim ne paa. Ɛnyɛ paa saa, menim no ba, ɛnyɛ paa. Oh, dabi, nipa no anim ne paa, ɛyɛ birthday. Bàtɛ waka wɔso wɔ nim nipa nti wakyerɛ paa na onim nso akyerɛ. Ɛna me na ma se deɛ nti a ma meka sɛ menim no no sɛ menkasa ɛ. Oh, baabi ɔhene gyina na ɛtoro mfa ne nkɔ. Eti happy birthday going out to you, Latifa. Sese mama ina wa eti bese mo ayi afiri ayi no so a ɔde sɛ ne ma wa deɛ ɔnso de bɛ download ne ɛbɛhwɛ mama na wa. Happy birthday to you, Latifa. Nyame nhyira wo paa na biribi a ɛyɛ kama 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 ɛyɛ ano ama no yɛ right right. Eti mafi Latifa deɛ, mipakyɛ wefiri Senior Mugabe na ɔsɛ memfa ma wo. Na Galaxy, ɛnɛ yɛ Galaxy so birthday. Ɔhene, sɛ Galaxy so ni no? Ah, yɛde ne yɛ adwuma paa. Yes, Galaxy. Ah, Galaxy. Ɛnɛ yɛ ne birthday. Number one printer in Atwima. Yes, very humble guy. Adwuma a ɔyɛ no, but ɔn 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 asɛ ɔn ɔn ɔmma ne ho so. Nipa nkasa. Yes, ɔmma ne ho so koraa, yes. Ɛyi mebɛdi dwumadie yi a, baby mi kɔ baabi kɔyɛ documents bi. Di kwan ho a otwa mu kora, ohu nua na ɔbaa ɔbɛsan asan baa n'akyi. Ɛna ɔsɛ Very, very, very mekɔ a, na nam se a mekɔ na ɔpeke me na ɔde me bae, and te sɛ deɛ Very woka humble. wokɔ a, ɔbrɛ ne ho ase. Galaxy deɛ. So obi anka nkyerɛ sɛ adwuma wura ni a, Ne nkwadaa no koraa no, ɔmo koraa no kɔ a, ɔmo no ama ɔmo ho so kyɛn ɔno ankasa mu. Ti Galaxy deɛ, oh, Nyame nhyira ɔyɛ wo paa, fantastic Galaxy. man. Ɔyɛ Happy fantastic birthday man. to you. Nyame nhyira wo paa. Yɛsrɛ Awurade sɛ Ɔma ɔnkɔ so a ɔnhyira no na ne printing adwuma House. no ɛmɛyɛ the big giant in Atwima. Emu mmienu. Na yɛmmɔ mpaeɛ sɛ moving forward no, obɛtumi nya government contracts bebree na wayɛ na sika bɛ fi. Aha. Yeah. Enti Galaxy, happy birthday to you. Wei so ɛfiri Senior Mugabe hɔ. Ɔsɛ yɛmfa ɛma wo, Galaxy. Na mawie ne sa, ɔhene, memfa wei ntwa toɔ no, afei yɛnkele no, yɛmfa sima kakra bi nkele no mfiri hɔ. Madam Akuasɛwa at Madam Akuasɛwa, ei, okura mu maame di pɛpɛpɛpɛ na ɔyɛ yɛn nyinaa nso yɛ maame. Senior Mugabe maame. Oh, okay. Bɛbɛ wokae no sɛ abra no a? Mekae no paa. Yes, kaa bi di Mugabe bɔɔ hɔ na ka Mugabe yɛ awu no a, Nyame yɛ n'adom no a wawu no a. Ɛhɛn, mekae no paa. Mo Yɛne ne bɛhyia. Yɛne ne kɔhyia wɔ emergency hɔ no. Yɛne ne kɔhyia wɔ emergency hɔ no. It's true. Tim sɛ maame no ɔwɔ akoma papa. Papapapapapa. Maame wei Yɛwie sa kɔ hɔ kaa no mu. Yes. Ɛno na sa kɔ. Maame wei wɔ akoma papapapapa. Mugabe maame no no. Oh, okay. Na maame no ho ɔfɛ na menim bia na ne ba no so ɔsɛ ne papa o, I don't know, but maame no ho ɔfɛ. Papa na mi nim ne. Papa no deɛ menim no baa deɛ menim no na meme de ka. Mugabe nso so yɛ. Yes, maame no ho ɔfɛ paa, but asɛ I don't know, but let me leave it. Eti mama, happy birthday to you. Nyame nhyira wo paa. Wei deɛ firi miame hɔ. That's right. Yes. Market. Market ne din paa no. Market. Market, I see. And the birthdays ni, I'm very, very surprised. Market. Ɛka dɛ Mugabe sɛ. Ah. Akyiri. Akyire o. Aye. Saa. Oh, maame ne ɛna deɛ. yie se yie se yie se. Ne maa mi ne mu nyinaa deɛ. Oh. Wɔn yɛ very nice and beautiful. Ɛka dɛ nkɛ yɛsɛ yɛsɛ. Brekyie brekyie bi na. Ɔsi brekyie brekyie bi na ɛbɛbɔ Sɛ mi te bɛ. Ɛna mi kyɛ sɛ mi mi te bɛ. Ɔhe dabi ɔhene mi mi te bɛ. Nti nyɛ mu die ni dua. Ɛna mi kyɛ sɛ. Kutu se bam no. Ɛnyɛ mu die ni dua. Ɛna mi sɛ ɔhene mi te bɛ ɛyɛ why. Aa mate. Ɛna Mugabe apepa n'anim siasa. Asɛ nti na Mugabe ama wo deɛ. Ɛnti na Mugabe ama. Oh ba dabi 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 deɛ sɛ one ɛna wɔn sɛ meka sɛ brekyie bi na ɛbɔ. Yeah. Ɛyɛ birthday, ɛyɛ birthday, me nkae maame yaw ne ade. Ɛnua mi ti aseɛ, mi nim bibi a. That is around 2020, 2021 there. Yeah. 2020, 21 there hɔ ne ba. Ɛyɛ nfifi mu ne. Sɛ ɛyɛ nfifi mu. Ɔmo nfi bibi amu. Sɛ ayi pampari ma ba mu nyinaa kɛ ne di mu. Ɛnyɛ hwee. De yɛ mi social media mi manja hwɛ ma nim no. Maame nkɔ so na mi yɛ ma adwuma. Ahwɛ ana yɛ yɛ ma nya asɛm. Mɛ pɔ na mi lɛtɛ da hɔ. Eti ma Kate, happy birthday to you. Mawie yɛwie a yɛbɛkɔ fie ne akɔdi mama birthday na ndeɛ ho hia. Ɔhene fa me si na yɛwie ansɛm mmienu wei. Moving elections from kele ne firi hɔ na yɛ. Moving elections from ɛyɛ 7 December to 7th November. A ɛyɛ tukɔn ɛyi Justice. Baffoe-Bonnie, Justice Baffoe-Bonnie a proposing Ɔno nso deɛ ɔha mu. A proposing ɛyɛ ɔn sɛ wei no, it has been a long standing issue sɛ amanfoɔ a propose sɛ nkɛbɛyɛ a yabatoɔ no yɛnyi mmra anim na nka yɛmfa mmra the first week anaasɛ 7th of November. And it's not only for sɛ yɛbɛtumi Nyɛ maa so ayɛ nko ara nti. Aha, sɛ bi a election petition nko ara nti, but ɔn sɛ even sɛ yɛkɔ no 7th December na na sɛ aba no kɔ run off a, that's I think 2 weeks or 3 weeks after the 7th January na ɛkɔ Christmas mu ano no. Ɛyɛ saa na the fever for the Christmas no yɛ ana ɛnkɔ saa because people always sit on tenterhooks sɛ aba no ɛbɛkɔ he bia na ɛbɛsie nti na sɛ ama amanfoɔ Ayɛmhyehyeɛ. Ayɛmhyehyɛ ne ade, but sɛ ba 7th November na yɛtu wie na sɛ yɛ run off koraa na yɛsɛ yɛ a yɛnyɛ wie no, ɛna wɔn sɛ kɔ run off no nso so a, 7 December na yɛntu wie na transition team no bɛhyia bɛtoto nneɛma to 7 January sɛ yɛbɛn inauguration yɛ ana ɛbɛn dodo. Nti this time around no, deɛ ɛyɛ Chief Justice nominee ɔkɔɔ vetting ɔka no sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ nka yɛn nyinaa agye atom na nka yɛtumi asesa constitution yi sɛ yɛnto no ɛyɛ 7 November na ɛbɛboa yɛn nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a mpo sɛ nkɔ run off election petition mu a, ɛyɛ transition team no koraa no bɛnya berɛ na wɔde ahwehwɛ nneɛma mu yie, because sɛ wɔanya berɛ no wɔamfa ahwehwɛ nneɛma mu yie a, ɛmmoa yɛn a wobɛhu sɛ akyire no wobɛhu na transition team no members na obi gyina ha na obi gyina na obi ɛka deɛ ɔpɛ. But yɛnya berɛ a, this time around to be either 2 months ahead na new government ne old government na nya berɛ atumi transition nneɛma yie. Apart from that, te sɛ deɛ ɔka election petition no, ebɛtumi ama the judiciary anaasɛ Supreme Court na nya more time adosodoso nneɛma mu atumi ama fair judgement abere a yɛnya inauguration. Ɔn sɛ yɛkɔ inauguration na sɛ ɔka sɛ ɔɔtɛn ne na Ano ɔden. Ano ɔden. But yɛnya nya inauguration na ɔmo hwehwɛ mu ɔmo sɛ ampa ebi akɔadubɔ a obi de bu obi no mmara kwan mu, yɛhwehwɛ bibi edosodoso nneɛma mu no, ampa bibi ada n'akwan mu a ebi a deɛ isi no declare maa no, ɛnyɛ ɔna ɛsɛ odi clear maa no, yɛ overturn ne na yɛtumi overturn ne na anaasɛ ɛsɛ ɛkɔ for rerun a yɛtumi akɔ. Nti deɛ ɛyɛ Justice Baffoe-Bonnie ɛka no, ɛyɛ talk a it's on town already, nti sɛ yɛfa ne yɛ booboo ho na sɛ yɛde kɔ yɛn anim a, ɛbɛboa. And to add up to this one no, nsɛm no bi President Kufuor kan saa asɛm no sɛ time limit no ɛyɛ year limit no esua, nti kì í nfa bi nkan ne nyinaa na ɛsɛ Constitutional Review Committee no ɔmo consider all these things na yɛhwɛ kwan yɛde bɛfa so ɛbɛtumi aboa, because 4 years one term ne deɛ, honestly, esua ɛmoa. At least 5 years, 10 years. Na sɛ nipa no kɔ two terms a, 10 years a, it's enough. Because wɔde one year ɛtoto ne nneɛma yi a, obɛnya 3 years, because sɛ normally rɛ sɛ wa study paa, president na ɔmo de 2 years fɛ na egu man no. Wɔde one year toto nneɛma yi, ne ministers ne appointments, na wɔde 2 years abɛgu. The last year no, yɛto aba, yɛno nneɛma biara nhyɛ da nkɔ so saa. Aha, then again, ɛyɛ o sɛ yɛn na yɛn na na wɔka no na mehu yɛn koraa wɔka NPP fo boycott ɛyɛ vetting Ɔmo yɛ dɛ? committee. Ɔmo Ɛyɛ workout. Ɛyɛ workout. This is not the boycott. Boycott ne sɛ ade no yɛ ma koraa. But But it was okay, a out. workout. Workout no deɛ, ne si yɛ. And me ɛnura mekɔdi dwumadie bi wɔ baabi, nti mekura na mewu efi kura sɛ ti mesɔɔ me phone a, mesɔɔ me data na mekɔɔ Facebook na mu sɛ, "Hey, I'm missing something." Nti na mehwɛ on live, Joy News on live, ɛna mu sɛ ɔmo ma commentary about it sɛ biribi asi, nti I have to go back and check. Ɛna mu sɛ because of preliminary statement ana ɛyɛ the leader of the minority emeki, ɛna omeki in quote "dispute CJ" wei, ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ hu dedeyɔ ne ade na for more than 3 hours dwumadie paa na etwa si edi ne emi sɛbi nananom atutu wɔn tum a mpanyinfoɔ atwatwa wuro bi afirifiri mmeammea bebree aba. Ɛsa ayɛ anam nneɛma no bi wɔ hɔ a ho yana we attach too much politics ne to it a ɛmmoa. Fine, yɛsɛ the minority can have their say, but the majority will have their way, but yana ne nyinaa na mmoa. We are building a democracy. We draw draw, we kyerɛ n'adwene, we kyerɛ n'adwene na mɛ mɛ hwɛ sɛ nka ebi a a statement na ɔmeki so ɔsɔ wɔn retract a, let's move on na yɛnya the good of it, because in any case sɛ the leader of the minority ɛɛka sɛ disputed Chief Justice a, mmɛmɛfra no so, because sɛ there is a case before the court sɛ ɛyɛ tu kwan kwan yɛ fa so yi ne firi no, ɛyɛ ne kwan so, ɛyɛ mmerɛm. Nti sɛ nka president koraa twɛn, because na Justice Baffoe-Bonnie ɛyɛ ate ɔtwɛn na nka court nsɛbi o, now you have every power sɛ wobɛtumi aka sɛ daabi, sɛdeɛ nneɛma si yɛ no, ebi a case no mo ntena so ntɛm na mehu the finality of it, sɛdeɛ ɛbɛyɛ mehu deɛ ɛsɛ meyɛ wɔ m'anim. Nti nko ɔtwɛn ɛma court no decide wie a, ne yɛn ho sɛ biribiara nyɛ dɛ ɛni hɔ. Nti sɛ CJ no a wayi no na ɛba for nomination, vetting a, na atwemmɔ bi ayɛ dɛ ɛmma ho. Ɛno adeɛ kɔɔ so yi, ɛna anɔpa no obi kura bisa sɛ ɛkwan yɛ fa so a yɛyi Torkornoo firi hɔ a Justice Baffoe-Bonnie ba no, ɔno koraa no sɛ ɔbɛtena saa ɔfisi hɔ no a, sɛn na n'adwene bɛ ɔn sɛ adeɛ bi a woyɛ biara sɛ bi o asɛ biribi keka ka ho yɛ na you don't feel okay. Ɔho, but ebi a biribiara ni ho o, Reverend dibea yi deɛ Kwan da ho so. Yɛde ama wo. Asomdwe mu. But ɛkɔyɛ sɛ ebi a Reverend hu sɛ, ah, daabi, anaasɛ Nyame bɛyɛ yi no afiri a, na Nyame bɛhu sɛ anaa ɔmo a ɔmo hu sɛ, ah, asɛ Reverend a ɛhyɛ akyire piapia ɛsa na waa no koraa no, otiri mu nyɛ ɔfan. Otiri mu nyɛ ɔfan. So it was a way to register our displeasure ɛwɔ nea ɛyɛ the chairman ɛne the leader of the majority mu ɔmo yɛ, ɛna maa the minority stage a walkout. It wasn't a Ɔhene yɛ boycott. bɔn kyia na menkɔ. Ah, Nyamba yaba deɛ, sɛnea aba na ɛyɛ sɛ yɛkyia tiefo, yɛkyia tiefo nyinaa. Na maame nkyia beautiful Gloria Abrɛdu nya nyini ɛyɛ ne ho kani anɔpɛ, mekyia no ɔba pa. Biribiara bɛyɛ fine. Why? Biribiara bɛyɛ fine. Yo. Na maame nkyia ɛyɛ first vice chairman for NPP in Atwima Nwabiagya constituency, ɛyɛ Sir John. Na menkyia ɛyɛ party chairman, ɛyɛ Honourable Stephen Boateng. Na menkyia the member of parliament for Atwima Nwabiagya South constituency, ɛyɛ Ma Shirley Kyei. Meda ase. Yɛkyia etu ahene ne esi ahene nyinaa. Nana Abrɛdu bi da ase. Reverend, yɛnkɔ. Yɛkɔ. Nyame deɛ, afotuo kakra mede ma no sɛ Nyame yɛ adom na woyɛ panyin, ɛto aba ma wo. sɛ kɔsi anan mu a, ɛyɛ a monwene sɛbi yɛne a yɛto aba no maa mo no ho bi. Since a berɛ bi a mobɛdwene mo nko ara mo deɛ, sɛ ankɔ on your favour a, na mo afɔgɛte yɛn a yɛyɛ voters no a daakye bi a mobɛsan bɛpere sɛ yɛnto aba mma mo no. Ɛhɔ na mɛsrɛ mpanimfoɔ no a wɔpere sɛ yɛnto aba mma wɔn no, sɛ wɔnya wie a, Wɔtena saa abannwa no so anaa wɔkɔnya saa adwuma no, wɔnkae yɛn. Wɔnhwɛ wɔn nko adeɛ mu. Na wɔyɛ no sɛ ɛbɛboa yɛn nyinaa. Mekyea atiefoɔ no nyinaa, ne titire yɛ Katakyie Fan Club members no nyinaa, mekyea mo. Empress a ɔwɔ Nnerebehi ne afei me ankasa me ba Mama G, ɔne Gladys Akyea, afei Kwesman Car Fitting wɔ Agogo. Mabie so ada mu kuhua a ɔmo yɛ dɛn ɔmo tie wɔne Adams Nyankopɔn nhyira wɔn me maame Akua sɛ wahyɛ ɛna afei me ankasa me ho kani awerɛkyekyerɛ meda obi biara ase. Reverend meda ase. Wrapping up on the show this morning. I'm missing this girl. Yɛfrɛ me Nyame ba Eric Odro Jr. Seda nkɔmɔ team no nyinaa, social media manager Kenny Ben. Production nyinaa yɛda mo ase. Senior Mugabe. Dreamwear clothing fo nyinaa akyia mo, Madam Priscilla Adwoa Broni, Nana Kisiwa, Samira, Hima Esther. Nana Akua, yɛkyerɛkyerɛ mo nyinaa. Ɛfrɛ me Nyame ba Eric Owuo Junior. Kama me is up next with Ɔbaa Afia sɛ wa. Nyame adom a ɔkyena ɛyɛ Wukuada. Yɛbɛsan nso ahyia. Nyame nka mo ho. Mackerel.